asompa me na nanom som asikadwa ena da mi so be betoa so sai yade na na fra me ma the total kase Omanfo free yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Arafo ya mamunyina adwo ya makwa abade mbe Nyansapo kasamfo nyusu Nyansapo na waje so de ya mame se yisane no badwemba ekwa so ewo hono madaroma menhia ena megyinei na ene sente Nyansapo samri yegyina menhia ayemboboa no nyina ekirema na kroba akwa efe ne se boaman ene ena aposofo yi pomakwema ama nananom adehye ewo boaman kuro no mu ape odiadefo odehye na obeso afene mu asai ase bibi ede akire de oti okuro wi okrawe ene brawe ngoma so pemso Otumfuo oseitutu na afei boaman kuro no enya wormo ehene prekope na yenhia de kakra se de Nyansapo da bia ye no menye opanyini ba ko hanoma ye no ekobo enkomo da bia ye ka ensai swearing of oath ene ade yesi obi kusai ensai no eniema be ni wom ekire sei ede ne nipa no eye ede akire opemso na niema bei ene hihye mu a etumma ne sipi esita eno wadesua ene Nyansapo ye ba na ya besuan wadaroma mira mama wadwo emu akwa aba me Nyansapo so Mejesu oburu. Meba cho na impom ti say. Nyankopon adom me ho ye. Wadawma wan na me ne ka say. Meba cho ye fra me Nana de mununkum. Otumfuo menhia hene ne jase hene eneme. Wow, Otumfuo menhia hene jase hene ena ye ne bebonkum na say e de etwa fufuo ama na ato enkwam e wo hono. Etie ne ye nko na ye nto aso. Wadaroma ohene ye misa ye ka ensuaye kra. Eno no eye de adea. Ensuaye eye amamre a da hode ma asante se ubedi akonwa se ubesuaye kire Otumfuo na se wonye wahina usuaye kire Otumfuo de a yamfa wo ma ahemfie nti wahina bia wo se obaba Otumfuo nim bia no abesuaye bia no na konwa no edimu ya wono na abosa akonwa no edi ama wonte wo so ne na eden ubesuaye de kire no o na ye se nye wahina bia akra ne suaye wo Otumfuo nimu Debi ti utimi bedru ana ese wakonwa ne nya akonwa ketwa sa pepepe nete okay ensuaye no edie ne womu a ema no sipi timi sita me aka se wahini de we a wawie de awie peyo edie pa ne womu me ehu se oso afremu esuaye ewo Otumfuo anim ewie pa ya gi watum se krono a ukodi so hine no Otumfuo ane asante man nyina eden agi watum prekope edu wie pa eno an na chese wakonwa ana eden ukodi na wo wakonwa na chi no se woni anyimfo bia wa akira wo besere yewura na wa ma akwan na akobo ukontre jase ankwabia ene honkro ne ba ese se wo ye obinimpo de a Otumfuo e ma akwan e ma wo bo sa nkonwa no e kan ho ama wo so mu eden ayedu. Okay. Ye taba ha ye wo menhia yimfie ye hunie ekoso so afremu a mebo me na na jampontua edin enkode a obekon ye ewo pramso na obo modern satuo no na me abusua panyini me ba befa na maye me kan tam dinse eka Otumfuo ntam kese esre ka Otumfuo ntam kese se me to mra na ene na pa ahwe ni ade abom me kan tam dinse
entam enense no eyade ba ko na yo entam no a o soye no ene entankese no enye baako de anti enye baako ne se wodinsi a kire Otumfuo se akonwa no a o befa no amamra wona nanom dinka no eso na eden o bedie na mom sabre wogina nanim ne de se wantima ni sa asade no so a wotu Otumfuo ntankese that means say wono no ntankese no a woka no wadinsi abon wudua de amane se ebre bi obefre obia no weden obeba se wa ma woto ntankese etida obefre wa ma ne se wonyare a that means say wato ntankese na ye frɛ wo edwam na afi amane bi e wo bia no wa me age wo amwaye edi amane na se metiase a ensidie no nko ene ntam woka sabie ko kan tam se akonwa ya me na nasumasi bedi ye no dwuma obedi ye no sa pepepe ena me bedi so edi ama mabusua ene me manfo nemo me se wo ntangaze ka se ofrema no pa awia anadwo de somu a meba misami yade okay eti udinka edin se kantam ekwo abusua mu se me nananom ne ade ena me edin se kantam se de omo beye no anza na wo wia wabese Otumfuo de nso wabesere e de afoa so me na nipa yo na de ya na ema ne yehu ewo ensidie no on se akonwa tuntum bia no se de mpanyifo kan akonwa tuntum bia no eye bosom okay eti se ohini bi oti akonwa tuntum bia so no so o kan ntam a se se wadinsi wabodua so ja se eno nti na wono no ha se no o ma ye kantankese eti se o kantankese pa wabonidua so ja se na se metiase yie a na me metiefo betiase a ede se bia kusebia kronton ka abegina animu na me bon me nananom din na ja mpontwe apram so ne ade na me wie na bianka me se nananom anim kasa me se bentimi anya anto anya ma e bia se ni se eno na ete se sa pepepe okay na se Otumfuo ntam no kura etimi kum complete ade se oyini bia obekantam bia yan kan sem na nwie bia obewuo bia no ye chi mabusua no ededua ama aba ya de se entankese eden akuno ei sa edi na se entankese ne yen kan no kwa saninti ena papa ne gina so ebradua bono ese ono hu se duabo no ehu na wono ne entankese de wo kan na oba nanim a ye ho ade ne wo de achewo okay ono ne ntam kese nde sabia koto ehu na nso no se woka na ebubo na ebeto animu a yetimi animu a ne wode ho achewo ebi kura wotimi wa asoma so niska me ana mentam na medeche no wonfa no no ono ato ne nsa ne ne ma wode beye ho amamede ne chese wagya no wode utira che na akọ be ebisi ne ya se Oheneba ko a na busuafo se onya ade ase oni ade na abusua ne ede ntam eto ho na omo achiame nso ka se ene Ohene no nso omfa empire so na ho na Otumfuo ebo no kokko ka cha achiame se omo kan che no se onim se onya ade ase dia ontwa ansa bi kura na no refi bibi na okwa akorhwem na esa no de ntam ne boss ne ekorhwem ne bubon dia eno anu ntimi ni akonya ne biom sa so wo fiatro enti se o ja santiman no so e fiatro a wo se yetu akonya so se wa kanintam nti so would eno nti no ka se Ohene emfa nsuo enyina nanum kasa nkyere ne manfo ase no no nti se wo kantam ewie pa ne se ade no bekwa agwem udi eyetro na aka ya se odi nsuo agina wanum akasa akere manfo wo kosoro ba fo ye betu akonwa no so wow na ye se ene Boamanghene se ekwan bam na okodu opem so animu a obedi ka di wono ne ho nse ene ne nananom ense ansa na owi a wode sebe wa sentam kese de apa so sa pepepe neti edi obi a obegina na nim bia eso ai bia no wosra ne nana entam esai ekase me nana asumasi di obeye ma asanteman di obeye ma Boamanghene ana kuro asumasi no sa pepepe ena me ba beye meyi atro eni chane niema ya de afrima nti kwan no no fa so ochichiri kuro no ema kuro ni pagya no sa na mo no a ena me be fa so ene me manfo ene mabusua aye den edi amra nti ho no wo ka wi a na ada ni ahwe abusua pani esi se
abusuapani ka asem so ne se won tie pa no de report aba nana asoma sintam no ka se obedi unsam so no woni antra no wo baaye no wasori atra me kon so enti abusua se ye ntim ne ye den eni akonwa ne bi abusuapani ba pa wo de charge ba na abusua ne ba se pa ni yetu enu anu no na se wo kwa anu no sa pepepe so abusuafo se ye ntim no emu akọ emu o man no eti sabre no so no bo se na abusuapani no na akọbọ kontihine amane kontihine no so woni supremo dise kuro no abusua wahene no firi ho na kontihine firi ho a na abusuapa kuro na abusuapani ni enye wahene na abusuapani ni okay akonwa na abusuapani ni woni na owotumi ya obetimatu wahene no okay yes na se enkamfo anyina no opanyini ensuaye no mu na ensidie ne ntam kese ne ka no ehye sa pepepe ho na ehye okay esida se obi bedi ade na ebia oni abakwasem bia bia ne nana bia kro no ase kro fufuro bia fe ne ye pahine a wanyi obia nkase bia me kase me kame nana jampontua ne ade wanyi obia modin sa ebi etimi esida nim se wani afi anu momodie meka place akonwa bie ni ho a eye titewa akonwa eni panina wodi kan eye denya obi eden aba ansa na eden wo ba beto de se abusuapani obi ba no okọ no ya ba no okọ edi sa na akonwa na ede etie di odi nka beba na mo ebi a wo mom di nka de ma matu wo mu edi na na sa me kasa bi a metima bo edina na ye dina mate okay so na mom dia me bato ya menim aye nipa asumasi ena me ba ya mate ni dina sabre ya me gina me fa akonwa wonu ni nipa mati ni dina me ba betra na konwa so e say akonwa ebi wo a ebi timi da ho 35 years 30 years 40 years na ye nya ne eden obedi ati sanipa no ono wo ba ebi a no ono kra mfa be say wono wanya bi a 20 years and 25 years ne di di akonwa no ati sanipa fo ni nya we de wa metu obi a nemom eye dina wati ya edawo se ne nana asomasi okay ena ebedi akonwa no anaso ode ba kurodua yim na se wo ye de hye nko ade a wo be wasefo na ebedi ye sa pepe se wo nya de hye dis onya de hye ese wo ye de ya wo kọ basa de ne a ode hye de wo kọ obi be company nsem bi de e de akiro ena akonwa so ye pre no ba ye pre no nyansa ani nimde so ese na obi wo a na ade na ache ana obi ede aka ho mpani sem ede ede akire wo edi se ka ho mpani sem de kire wo a na se sabe obi a wo ye banwema akọ school die betina si no afakra ta de ato ho na wa chicheche niema bi mo sisi niema bi so a wo hu se ebekọ akosi se pani na wo we amankwa akonya na odie no enya ne die o eye modia mo na modia poti that means o twena adwene eden asibibi so eno nti ne ya na nkonwa no eduru ba bi a ye pagya free ba bi a obi wo se na me nana no obi eni ho eye sa na e ma no ntra Obaji me da se pagya me sha odi ni biom ne title no be ba cho ye from nana de mununkum Otumfuo ne mansi ahene nana akwese prempe ne jase hene eneme biao nana ade murunkum Otumfuo mansi ahene tiame jase hene ena eneno a yene no ebo papa kurum kantinchire ho na mfiri oh okay na ye sabia kusabia kroto ene na wo ya ade ase ode chefre ko pe ene no ko bo ko me enye nwanwa se wotumi abiebie so awa wa ani di ate nyansapo so nkwa ena obenya ne sa eti afei ena boaman enche na abosomfo yi poma kwa mu na owura ade hye nde ne bae no wodu di otu okuru wi okrawe ne obrawe nwoma so obemso Otumfuo say to doctor raise the power to enim na afei enim no kura wodu anana mamisa kakra se wodu ho no kura nye no an se wodu ho an wo so afra no mu asua pacho pini ha kakra mame ene mom de afra ne de age se ye ka emunsem awie se ye wo ehimfo dada se kontine ni jase hine ne ankobia hine no so mu ho dada ena wo hine wo teso ewu ye na wo mu no wo a wo mu no be dinkan abesuai e wo no nanim ansana
oyimpo no a oba no so ye den aba abisuae okay enti na ka se na tena nkonwa ba adinka abisuae aha esa hande de waduro de kuma bi na se wadi anesa de se de na yi no se ya ma no kwa se yenkoyi nipa na mra nko ade eye so pa so oduru wo pa na na wada ma aso ese ya wo ba wani ma ka se yenkoyi ni ntina apatamu afi no bi na tra apatamu ana o ma na agi na tum nti afi na ye de ne ba wani mu ya sere nsuae de ama no nti nde ana o ba besuae bibi betimi abe pai so ho ama nsuae ni ntimi mba so obi se chenchen bi kura wonya ade ese nti ye mpene manini abusuan na etimi si da bia eso bi wa ogina na nim ko wa so afran nim no a no apagya nsa no oba aden o se nipa asumese a oba be di obesuaye ne menim no eje mesra yes intinana mesra sabe otankase kantankase se odi akonwa no a usuaye a enyeyi wa ni age afna no ni eyi efiri wonsam ani na je sa ya ka no no na da se opa wa ya de abuzia nti nana ya bɔ modas age ne break akra edena abedura wa biebie nsam so de ama nti ane na ye momoden na ye nhwɛ de be kwa akosi no na ye nwuram na afei no Boaman panyini a adehye no de ne baaye no ye nkonkore de be kwa akosi so ni tiri be yeye anaso obi de be bɔ so ewo fie hɔ no mu a ebre ene nkrabia ene be che Nyansapo so ne subscribe share na like for adwenche fato ase na ha ena adehye no obenya akɔhwɛ no baabi a watomra bese u data Pro Adaroma said the nananom de Otumfuo and said Boaman akudwa beda ho Adaroma omanya odnanai omdire be kire o ba kwa se mfani se apatam enne omdire abaso omdesire so yama Adaroma e ma obi no sofo ene ebusua ni kuro ma nyina ma mashia eba emuhiao ade nyina sabe ye ba ebusua de yeni yesu tasim kakra akra ade ma eso da kasiya di da kasiya su yero Adaroma the Appiah at the number Otumfuo nyina chira anko ya no si chiro na ka che sezere na namu nyina edi ka aka no man tan kese no ho asem hia no wonya hweye na motom na oti yero tan kese pe ye wo ye bia na oja se de nanum chiro fo kai no afa ma na nye tete ofia na usua do ho ye wonim no busa sere nanum be fo kai no be chiro wo musa na akofuma ye ka ma wa enyeyi enti shawone so kero Adaroma president ni video ankobia o se je na sai mamu di ade ba ko jom so ni da o he no se bi e na fam de we ade ba ko jom aduma ko afrobo ofrachim asum ono ni papa ba ne topa ofrachim asum kotoku ejaba Professor so ba ya se baba be to ni papa be se be brawo obedi dwa wasa temamu so ono na wo ba akuya kra fe ni kraku ona se kojo sabe no ni ade ona no wo nipa enum osu ti akwa fie ni de kaka ho obo no mo wo wo Boaman ho topa ono nya ba ye topa wu ye no odwa de di na de o se mo kwa na ba ye odwa no wu ye se be ase o se be ono ane ba bi ata to o so be kwai na ko fa no de di ade esa pa to pa ba no fa ba bi anka no aba se be ba ya na se be ata be di ade wi ye no na se ko do obedi sa tegene o se pa ba ye na ko ni da mpan no busa mo tuna ni se be Boaman kwa na wo ho
Also, you are done with Blue, they say no, be all. What's about the summer back? Oh, made us all. Young. Sabaya, and I'm funded Sabi, the new Kelkuno, the Bow Sutia. I will never be Boamanghene. And a buyer, that's I didn't do 2 hawk. So they asked for and I could know dear, Sabi by your Kunya. Or or the more and then the mark the dear. Silence is Lomba na kraku asefo no bigina emi sese. Obeza yi yera se sa de te. Oso wunu wa tabo church no ba. Oso na nusu atata no ba so mu, ko na be hwe no. Ya se ne munya no moa. Yom. Se ne you are my grandma also rich and obey Boamanghene. Boba Kuru, I can say. That's what catch now. Calling out there, the big how you call man. So to put his hands on the tram, what to hear the take and I'm not now. Young. So now, so is on here. Warren, somebody said, they didn't know what to be kind of got to death. This way, she said, a partner at home. Young, says somebody bought my way. Something he did that was that Henry. It's made the parent, no, there's only trust with you. See, 7 year crowd, and so for enemies was swap. 7 year crew, and do has said the soup a man. Young, so Boma and some would say, Topa, Olunia Bayano, or Baby Anka Ma. That's a good pencil. Or German and Yuri, a floor, what not pass that he crook the permanent, 8 minutes. To be a says, Young. But you say, we are Possum, who never paid in our bar, Buano. No, we know how you also come out. Now, tell no 7 days, I think my dear, I'm dear, I'm ready to see, let me be answered, if I don't come back. Or some of them say, Mamma, quiet myself, Mamma won't bite, myself, Mamma by the room. I'm ready to see, they did not. We know that someone who must be Chamino. Young, you are so can be on my quaba, who do an elfie, never money now. No one's a 7 year that I told the best to look at 7 others. That's the rule. Oheneba, Adubrade, Otumfuo. Oheneba Adubrade, Otumfuo. My dear, that's what you're doing. I'm not your command. One of two, a child. But that's the pajama. And it's out to me. That's the name, the little side.
said you so spending like about Sika Pobano. When the Benya said you so spending like about Sika Pobano. We are saying go baby. Oh, we are saying go baby. Said to tell me more than you are so. Said to tell me more than you are so. Oh, Sadi for Gunya was singing. Oh, Sadi for Gunya was singing. Because I didn't know. Because I didn't know. Oh, good enough to remember the river. Gunya was said, do not mirror. Otumfuo nisira wontan kɛseɛ ne ka wontan kɛseɛ me Oheneba Adubrade a mito so mmienu me nana ne Oheneba Adubrade a wodi kan me nana ene Oheneba Owusutia a wodi kan me nana ene Oheneba Usutia otoso bienu asompa me na nanom som asikadwa ena da mi so be batoa so se Otumfuo frame anopa awia anyumre de suom pokura mi sai yade na frame ma de tota kasia for said ye de to monim no afei de enya awie peyo ama opanyini a ye de to dwa se boaman ono na oba bisai ase bibia kire opemso no abaye wohene no afei de enya awie peyo a said ye amamre ni amane etie no eba se ya ukọ ekotenase na nsana ya ba be pagya na yaso ono na sese mo se yaso no ewo apaka mu kama na eto ne nsa bonkum nifa ene ade a edom edi na chi na ono eboje so nti enne de za me de beka se enya wie payo a bo aman kuro no wonmo enya wonmo ehene Abia for Samri said the nyina nim wa mamre ofia no wo pompo nsuo afena nim wi a wokọ na wakọ akwa tenase enti wudi tuntum beba wi a akoye fufuo ni ade a Samri so rebra aduro na eye bra afei na nananom a won mo nyina sabia ko topem so aya santimewura no eka ho wo mo ato santina won mo ko no makoche na ma ne bresio ni ya hye ne ko mu den na afei wo mama na kwa aba se waba akwa aba ra ne betena se yenyina santiman ene yesom sikadwanti ene ye wa ha eno ene hu ne pepepe se santina to a yewura opem so wodi mu bi
Ebusia afedi edu sa tem se ya na yese Ebenezer ya na yede no apie opie efri efibia na nkasa asebie kronto onye tiamu edi asem no na afe na pakan a emani CPC ta se wo Ohene no watenem eno na mo hu ne se sesi a ekoso e wo hanom a ya pagya no kokuru na wote apakan mu a beka se wonam ewiem na eja okwabrane esi no metira nana etimu a woto ne nsa ekobenkum eni nifa ayefe aye akono aye boko se de nyina ye hun na fedi bibia ewie pe ya abjana ne ha ena ye gina so ne boaman kro eto kakra na nananom ensa so wode sie bi so enti wo mode ne baaye se o mesi bibi amamre ne amane nyina awia ya so na patrem na ha ene Nyansapo ye gina so na yenso ye di asi ya mamu nyina mo penhwa woche aherewa ne mo mare mfi so be subscribe be share no like de wadwenche so ato asi eda mas Japan ho hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame